yɛmfiri wɔdom na afei yɛnkɔ nsɛm foforo emu a na sɛ bɛyɛ a ahyɛn ne ɛho nneɛma bɛkɔ yie akɔnɛbɛdeɛ ne akwantuo ɛho nsɛm bɛgyina bra ne nti no Drivers and Vehicle Licensing Authority twenty say DVLA afi International Innovation Conference ɛkɔ so wɔse wɔn mu ade wɔn ho agye mu no wɔbo mu nyinaa no na nteteɛ ne nkyerɛkyerɛ soronko akɔ so na ama wɔde hyɛn na manase wodi hyɛn ho dwuma bia no a wɔanya ho nimdeɛ du akyire na ho adwuma yɛn so atumpo. Adom Kasee amane boni wode hyeba owusu job eko adakulu bepo no so eko hwe sɛdeɛ akwansra bi wɔnom eko esanse International Driver and Vehicle Innovation Conference ebeboa ama enimdifo esinkonwa akyere de odeka ahyɛn adwuma eko no ho a ebeboa sɛ adwumadi nso beboa mo wɔn atoato adwene ahwɛ akwansidie wɔ akɔneabadie ɛho ene de obetimi ayɛ edi aboa. Deputy Chief Executive Officer wɔ da Driver and Vehicle Licensing Authority ano Prince Opoku Adusei ede sansemi ene to nsɛmtwerɛfoɔ anim. Conference no sub themes na emiensa baako yɛ reinvent, baako yɛ innovate, ɛna baako yɛ sustain. We shall reinvent no na kyerɛ sɛ woyɛ nsakrae edi bibi foforo aba. Enti sɛ yakwan no na emmoa yɛmfa ne sɛ mfie dunum aduonu anaasɛ aduasa a ɛda yɛ nimu yi yesusu sɛ cars na ɛba abrɔfo yɛ no ebi betimi aduru ha saa abrɛ no na yakwan a yɛfa so saa abrɛ yi emmoa yɛn amma saa cars ne bi ntumi emma ha emmefa kwan no so a ne kyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ yɛ reinvent kwan a yɛfa so yɛ yakwan yɛhyɛ ase adwene ho fiti ene enti conference no bɛboa ama nimdifo akyerɛ sɛ car we betumi aba Ghana ama na etumi abɛfa yɛ kwan so dia ɛne na mo kwan ne sɛ sɛ mo yɛ ne sei Okade to say say adwumadie ebeboa ama omayi akɔneabadie wɔ hyɛn ho no ebetimi akɔnkan na di sika so aba omayi mu. As time goes on no policies any nhyehyɛ a yɛn ankasa DVLA yɛbɛsua free conference ni mu ne nneɛma foforo a yɛbɛhunu no ɛbɛma yɛtumi ayɛ nhyehyɛ a ɛbɛma saa cars na ankasa no they will be off our roads naturally. Okɔ ama no ne a sesei car koraa wɔ hɔ a etumi etufa wiem enti ene utimua na oduru baabi a traffic na no odin a na wemia bibi so na edi wafa wiem cars bebre wɔ hɔ a ɛba nipa kora ntim driver ni akyiri eno na ɛkɔ eno ne sɛ wemia nneɛma so na car na de wokɔ baabi a wopɛsɛ wokɔ bia yɛn ha kora yi na nsia yɛte hɔ a ne hu sɛ bibi aba yɛfrɛ no app bia umia so a na car wopɛsɛ ofa ediko baabi no car no aba ofie ana baabi a wo bia enti no nsakrai bebre ekoso